Sem no ho ntansa nyina esese edi bua onwomtoni kese no. Saa de no a Akosua no a brotherhood yenim aguase na yenua bere manwomtoni no watena na nije so ache. Enti manu mienu no me de afobuo ma bere ma no. Enye mfumso se oberima be ware dodo, enye mfumso da me esese na busua no. Yenua bema na otonwoma wafiri mu no. Na busua no omo pa oba panyini na chew. Wo yawdi a omo de ne fa mu o. Oberima bi o wiase na opedaachi na awurade asuma na mana doma chede bi no. Ohia oba Akosua Serwaa wona brabom. I repeat, emum umesisi no said ya owura ne sisi no no. Enti wo ya oberima metufo se ade no ye nua bema nde ye no hwehie no ankoye oba bi saa bi da enye saa ode awrehowu a ebe no me abeto abusua no so. Abusua sabre se wo na kopiem ewo Kumasi aside date mienu ya ayiniti 13 December and afi 14th March 2026 no kame se Kumasi fo no wo mu ni ma me Akosua Serwaa chen wo dogu ni tani ma Akosua Serwaa wo mu bo ni di nedos ye pa ama sabre me no ka se abusua prophet Nana Kwarteng de ensem bi abatudwa akọ de mada de Lumba abusua fo a wo kire se abusua no enko na wo mu nkopa ma me Akosua Serwaa chew ansa na wo ma se de Lumba yi na nya sade a owo bi ebedidi a kira basabusua na afa cheopa ankwa mama me Akosua Serwaa busua prophet Nana Kwarteng akanse bebre pa e de acheda de Lumba busua fo ne bekwa kotie nsam no na aye too much D.ead ana wadi busua wo hwe ye koro no amia subscriber tim no so de ache no aya na wakai sa wo de bra no beka wo sa no upload ni to mpe wo ne first person ya wo nsa ebedika ka busua me sa wo ma yenko ne yenkotie prophet Nana Kwarteng So wo ha we obema ana wo hwe me we obema na se wunye oba papa ofire awurade na se oba no boa wo e ma wo pagya aya hwe yie so obema oba na di yawo muntie ni yie last time it fu bi ene me tu fa baby obi ne pagya obi na obi ehu obi so obi mpagya obi a obi hu obi enti so obi de na ho odin pagya se wo nipa hu a emu no kwasea asenne bi akoso wo man mu efa nwomtuni kese bi ho ene ne yira oware no ene obewuo oba no afa ne nete na asem no ne ka no eye sekan ni fanu ye tase no banyansafuom na asem no ho ntansa nyina esese edi bua onwomtuni kese no ema ne ba no de wo monye hwe ebi akuma no abusua anane maami ena bia ye betima kase bia mfumsuo bi baabi e wo bra bia afutuo bia na wo senka ekọ baabi ba de se panini ne tene ho panyin so mfumsuo wo baabi ba mekire ho nsoso ebra a oba no ehia obarima no a oni hwe a opagya no ma oba obarima no maami ene obarima no awofo nyina epe nasem na opagya no duru mpomponsuo bi no sabre no obi anim no obarima ni oba ne pagya no na oba decrease ye da me wo masem bi a meta ka o me nchechirem say I decrease for God to increase na se ohwe saa de no a Akosua no a brotherhood yenim aguase brotherhood yenim aguase oba no panini no wabre na yenua bere manwomtuni no watena na nije so ache enti manu mienu no me de afobuo ma bere ma no enye mfumso se oberima be ware dodo enye mfumso da me machira mamre for over 26 years on radio on TV asa twetwet books bebre culture books bebre timi owura bi okokot ko cheche ne nsemu ne ade me mekire obi o follow me for years enim se mekire sa na ema no enti I am not against being married to many wives as a man, no. Nemum the proper way. Oba yen chechire kura obefa Bible there. Wose so berima bi peso ware oba bi kan yere ho a onye de wo yema we no enye ma we so sara. Enti Awurade mpasisi enti
ɛna ɔka no sa nti sɛ woso wobɛkɔ a ɛnti na ma tetebere mu no na ɛma asikafoɔ na ɛware dodo no because so tweeti wɔ mo yie so wohwɛ ɔbaa no deɛ odi kan no a ɔfa akrakye no ɔto nwom no yɛnua barima no a ɔto nwom no pagya no na ntina ne nwom to nyinaa mu no na ɔbɔ ne din na ɔde ne din bam na ɔkamfo no ne adeɛ ɔbaa no ahwehwɛ ɔno no tebea ɔde deɛ ɔwɔ pagya barima no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a barima no bɛtumi agyina yie mutie ne yie na ɛnɛ ɛyɛ mawareɛ kwantuo ɛnkyɛkyerɛ a yɛyɛ ɛwɔ radio yi so no ɛde sɛ asɔre ha na ɛnɛ na yɛde ba awieɛ no na asɛnniɛ no so akɔ awieɛ no menim sɛ asɛm no baa fɛs ofiri foforɔ metufo kɛseɛ bi wɔ ha ma brempɔn ne ɛne ntini bebree agye to mu ɛkamfoe sɛ ɔmu tie mafotuo no a memaa no saa berɛ no anka wei nyinaa ama saa da na mehyɛ green abada green so ɔhwɛ kwan yɛ faa so ɔbɛrima no faa so ɛtwiti ɔbaa panini no ɛne ade kwan ɔde nafa so a it was wrong ɔbɛrima no family no wɔn ɛsɛ sɛ ɔmpɛ kwan bi so fa menim sɛ ne nua mmaa nom no ebinom ɛne ne wɔfa nom no ɛdɔ ɔbaa panini no paa ba ɛnsɛ sɛ ɛso hɔ ɔmo atwasa sɛ yɛka sɛ family curses ɛne saa family evil covenant a ɛbɛda family so no a ɛyɛ ɔbaakofoɔ na ɛkɔfa ba o na abɛsae family ɛsɛ sɛ n'abusua no yɛn nua barima no ɔto nnwom a wafiri mu no n'abusua no ɔmo pa ɔbaa panyin no akyɛw ɛsɛ sɛ ɔmpa n'akyɛw wɔ yawudi a ɔmo de ne fɛɛ mu o ɛne amane a wafam waposa wabrɛ ɔbɛrima kɔbɔ bosia na ɔbaa de ne ka ne ho atua nkɔlaa gu ne so tua nofoa no na ɔno ɔkɔba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛrima no bɛgyina meyɛ bɛrima no bi but asɛm wei na ɛyɛ asɛm aba mmarima nyinaa abu atia mmarima anka yɛyɛ bɛrima saa no ɛbaa saa anka yɛbɛka ama yɛn ho nti mebɔ mmarima bebree nso so a ɔmu nim the right thing aba so sɛ wohwɛ kwan yɛn a ɔfaa so pagya bɛrima no ma no bɛyɛ titiro na ebinom ka sɛ no wɔnyɛ hwee na ɔne hwan hwɛ mehu sɛ na awura bi te UTV tuntum bi young woman ɔka deɛ ɔpɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛte panyin din korɔ mu nyabɔ a mehu sɛ na ɔmoyɛ program bɛyɛ nora mehu sɛ owura baako na ɔka sɛ ɔbaa no abrɛ o ɔwɔ abrɛ bɛn wonim sɛ ɔbaa na pagya lumba ɔbaa na ɔpagya lumba bɛn na mehwɛ gɛ ne din sɛ wonim daakye a wokasɛ tia daakye na deɛ wɔnnuru hɔ ne yɛka kyerɛ sɛ wobɛnyina bɛto ɔtena UTV ɔyɛ gay tuntum bi ne mu odu kakra na wɔyɛ gengen agenge na ewiase wabensɛn koraa wani ehunu mframa wɔ ewura ɔbɛrima bi a ɔwiase na ɔpɛ daakye na awurade asoma na mana doma kyɛdeɛ bi no ohia ɔbaa Akosua Serwaa wɔ n'abrabom I repeat it me na me ka saa asɛm no to Ghana first and I repeat it today ɛno so nkyɛ sɛ bi a kuma na ɔno so ɔbɛfa no wɔ ha na difo me nka nnuru hɔ mɛka hɔ so asɛm na sɛ ɔyɛ ɔbɛrima a wɔ wiase na wo so wɔ adoma kyɛdeɛ bi na wopɛ sɛ woduru akyire a na wopagya a wohia ɔbaa Akosua Serwaa no bi wɔ w'abrabom na mmom womɛsisi no sɛdeɛ owura no sisii no no yɛka ne sɛ ana mama no bi akoma te sɛ hwɛ yɛmɛyɛ saa na nka mo daabi so yɛ ɔbarima sisifoɔ a sɛ ne career no ɛbɛgu a ɛnyɛ wo na wobɛgu no ma nkɔ mpanyimfoɔ anim wompɛ sɛ wobɛgu n'anim asena ne wɔma no waware no no fafa the right process na ɛnyɛ adanseɛ ɛdu baabi a awura no mɛkasa ntɛm no ɛyɛ kɛbɛsɛe owura no career ɛdu baabi nso a wammɛkasa ntɛm no ɛnyɛ ɛno so na ama ɛnɛ mfrɛ nimaafoɔ mmabaawa mmɔbra mmeranteɛ mmɔbra nkɔbram da ɛdidididi n'atɛm na baabi a onipa nyini nuriɛ no ɛne ɛka kyerɛ sɛ ɔbɛnyina bɛto so ɔbaa de ne ho bɛhyɛ fam na wabrɛ ne ho aseɛ na ɔde ne brɛ nyadeɛ nyinaa apagya ɔbarima na ɔbarima bɛpagya ya na obi aka kyerɛ me sɛ ɔno na ɔpagya ɔbarima no wɔnyɛ ehu wɔnyɛ hwee ɛbrɛ ɔbarima ɛba Ghana na ɔnyɛ yarefoɔ ɔbɛfa mpena ansa na ɔbɛyɛ yarefoɔ na waka kyerɛ me sɛ ɔbarima no yere no panyin no wɔnyɛ hwee. You call yourself a Christian traditionalist, a Muslim.
Your friend be law of karma. Or you're dangerous than the rapture. Now here they know a man at a time folk who you know said or music on masem. And a member I didn't quasi asem so was said or music on masem. Me represent a baby. Miss Ressa. Or no hunsem. No neti. On net only Lumba Tibain. No any Tibano or the band in Sabai. Sakwan or the bioditro a cabibia said you be biase. Present a be. Oh, chabo mami. Na mami no peja duano may be you. My yen as yet na Jim Framano, Framan Nium no to on one year. In Reabias, Diabias or tap root, any ordinary root. Akosua say why a tap root of Lumba. Nabusia cram one said ye Oboano no. When him denti Akosua say why Nabusian Chocho Muncho, this said the Onion Chocho Munchono. Until Obini Obi Yaka over 20 years, or who they were Huragina. Na only mamre. Ye kaso ye leader of a family also who amamre. Entina se on by me can be too for that very week. Me too nyansa fo because me chira mamre. Me be too for. And my leader of the family no. Omo antie na kofa asem bae. Sa wo ye bema. Ade a ye nua bere man de ye na yire panini no. Hwe ye no ankoye oba bibi. Na mfrani manfo. Anyone na enter frame from mother. Na omo home mframa pe onimisa mframa home pe ne home na bre bi duru a na opem mframa kora tafre na wunya na so wata frame mframa da ubehu se mframa hu hia chen se wo home fa wo hwene mu nko na nya hwene nko ti freni mafo di na tem na ono ye hwan na me se baba ono ti UTV tuntum no me hwe ni din na ye wa ni ehu achichire no me hwe ni din na de wusi wo so na Akosua se wa hu no se no sitie ene wusi wo so body opesi mana haban tete o nanso body opensi ye na nsu oto a yetiwtwa haban bi de ye chine yesi ye so enti wo ye obema metufo se ade no ye nua bema nde ye no no ihu bi ehunhumfo ehu achichiri hwehie no ankoye oba bi saa bi da so free se oba bi one ne ntembete no yo waboa opa enye oba akotwempena o wo yira waware no nini firi ahyase no waware no na wabrɛ wo hu wabrɛ na wuni bie na wagina obema bi apema no doubt but obema nyansafo pema de hye ne yere ni monyam mote de mekan no eye bebusam kase na maka kire mo no me so obema bi apema na mo obema nyansafo pema de hye de ne yere ni monyam okasa sikafo egu Ghana bebre omo wo basabasa okoba bia no okura ne yere nsa okoba bi okura ne yere nsa okaso wagime ena oba na one na wo a obi a ode na hye ba bia na otofie bia man ba nche se omuno ba with the respect enti hunhun famu no da bia me kan se me kire mu secret society for me from society with a secret aya ahwe omo abrabo no omo timi wu ba bi bebre ba wunim ba opie ba bia na yere okoba bia na yere. This world is being ruled by principles. When you commit one of them, what commit it? Intimesre mu amudi na temze mu hweye. Ye nyini ya yensere kwatia. So obi ampaje obi a ko obi anhunu badwam. Je opaje obi mane hunu badwam no dwonso gudie ye opaje ano so eja ne na agu no so a na no ho ye tantantan a na wo bedi na tem se no ho ayetan na dwonso afo no ho bon saa na krache ne ye ne yere no na so wo ye be ma wo pese okofa na wo adoma chede se ye honhum adoma chede kan gifting na se physical one talent ni bia na pese okofa oba ware no mranti brem ne maba brem so mfumoi na mfunsuo no mfiri no if you fum kran nam so no obo a wadu ba bi no so fum na mfunsuo mfiri na ma no mefiri wo monfa sai we de ntia me se breka kra ho wo bra na me cheche awaresem wa sore ha ne se eye test case e de mo man no abeyense na obiko no ye star very dangerous na saa obra na oboy no enche se wo ye be ma wo bobi ntina se nipa ne ye de anya wonka na Africa ha no ene Ghana ha de ye wo biribi se so obi odin na wo adofo a oye de anya ye ntumi nka because ko kan na adofo be sore tia wo me na obi tiase na oye de anya me ka kire no eno ye papa so ama be kamfo no me owura yi area ofri
me obi oni mi bi anim say ba ma be kamfo no bra atwam say ono nwum bi o we mo kaya na me kamfo no radio ma ye over 20 something years nyina ba ne fom de wa fom minim se ba bi o wono no anim no bo nwum no bi to so anhwe be ma na yesamantwetwe no owu a onipa ense se ye dinani or specify say onipa ense se ye dinani ye hwan Akosua Serwaa na wa bre enti se later okotwetwe mpana no so obi bebre ya enchese de ono bre pagya nipa no ma nipa no be yesta ene yesa yarefo bebre gu abonte anka nkofo betima kwohwe omo ade no yarefo no mgu abonte memma no mgu abonte ni sika no obi nkwohwe omo me nka so wabre na misuro curse sa asem we se do mo handle no ti na me se Lumba abusuafo they should apologize and call Akosua Serwaa obana se wosu na ne suo tifiri na ni ase gu ono mo haage no kora be ya adwuma e be yie omo mane nye saa ye hu na chichira sem ne yakane ne enye saa ode awrehowu a ebe no me abeto abusua no so na de okonso ye no okọ because onipa ba akope na okonso no me e ma abusua benya family curse na abontin boje oso anu ahwe yie because dua bia efe wa chichira woni hinesi so se Akosua Serwaa ba abontin tembe kan ne ma enemu nyina mo tibi ene se Lumba na to do honwum kwa Lumba Serwaa wo bebre ne ma mi ya de mo ana na mo sinka ade na dada o ma abontin me kasa so be kasa antem ma wote ne nsem na nka be kasa ma me ne nipa bonefo ke me nu nyina nka be ka because oba watim di nani mahinta e wo ponachi na ode na ho ode apia ne kunu wo han mu ene oba Akosua Serwaa enem ba wa ma ba won se de manso aba ho ikura no da bia opese ye de wo kire ete ye mabre so no ware mu a anka opese oni na oni ogina oni bo project ni bema sa na twiro no kire yen ene ya mamre kire yen o se oba papa ne de ota ni kunachi wanka se oyi ni anim eno nti sa asem we abe test case e de amaye na sennie no nso abe test case uko social media nkofo ka ene ya ware de ene ebe hyase abobodua ene ye nkokoto bi omfaso ani so ene hwe asem we osem panyimfo bi de omo na asi fom kan yie enye no dodo awaware ana wanye ne hia ene obema bia madika kan wo kwan so ware dodo a ope so ware amamre kwan so a but wa wo de abomu kobomu chichire wo ho sese ya manokre ni na edi sara amen hallelujah enti mesre mum ye hwe ni yie ena wo mu anim mu ka asem no basa mema ye fucking mema ye fucking obema betimi ayedio obi soro se na maame ne soro magana you don't know what you're talking about if there's no judgment day ko bi abobo no bra se de so opeo wan se o magana want to say ono ana down for pa dwabinfo su di dance se ono kra ne koji aduro free ne yire ho de send da bia na yire ne ba oba de ne tena ba bi foforo so obere ma wo hintaw mienu na wonim na wa hintaw a obe den da wo hu de toso miensa wo fa call no wa free nipa no na ye ntokwa obe den ma mi so already sabredes this thing tag wa poison yire ani kunu wa poison ni kunu na ma mi wo de yawdie na ti wiase na wo ye be ma ohome mframa na wo ye oba ohome mframa na wonim se bere bi ba mo nipa tafre mframa na obeka ne se de oka ne se de ope enti odi yo ba bi ho a oye mfomso ye no enye ba na oba won hwe nhwemnye no ba ne mfomso ye ba bi esan ye ma oberima ba oye ni bibia favor oberima no se mi pia bontin sesi ya de na nipa beka ena mi pia bontin sesi ya so ani career no besai ina o hye ho enti aware mu anigye no wanya bi nya onya ya ne se ni din wonwum mu ne enim ni wonwum mu enye issue esi ya ho na hu ne yereda nti ono abeka se no ba ben no beja ni kuna mara ya mansa na me sori anadwo no mienu 2 am a me dwendwen Akosua Serwaa ho na me se no ba ben ni o ti wa na o keka de ope na se wusha na ho fu nwi a o ka se tiri ho pe na nwi fu eduru ba bi anwi beba motoam o private part ho na bo se niam na otoyi utinji so increase no na obra ye boyi o si nyina mfifi nwie ya enkasa abre wase nyefe
because ebi a wo sene de afifiri animu na ayefefe ama wo ti wo hu sa abrewa ne de nyina afifi a aye kokko kakra ododo mu se enyefe bia de wo de befifi wo ododo mu no enti yenhwe yie e wo kwan ye fa so tweet maame no social media for me tumufo we ase we na hokwada bia me ka kire mo se social media na ehu chen se mokobo som so ana mokọ awurade fie kobo prayer of curses ni ade social media is a word on its own e we ase kase ye nworo so kwa ha na obi betra so aka de ope obi fa o picture onim de ode ko yenhwe yie na wabre ba bia me ka so ye mfomso eno wanye bone bo ye mfomso ne se ebere a wonso hu se ukunu ko ba bi okuro bi nsa ukunu ko ba bi okura kwada nsa ukunu ko ba bi okuro bi nsa ukunu ko na ho no wo se wonso ko abusuafo ho mom bam even though ni nua ba na kuma panyina ko dia danse se o hu ye no friend bi sa no ka se o se ni se na o de panyini kura to no na you see sabre na wo se nka pop up because enough was enough and na nkola obetima wo mu nyina didi watam no because baba wa oni ne eyi ababa wa de no mfumso ne san ye duru that party no a presla na fam so no so mfumso ne san on de ukunu na be fa no so na obe prepare fie ho na obe oba na e ma ne sekete ma se we made ni ade no de ne chia se made no se last na cost on de so e made no ba ho ukunu na fa no ti on de wa ye den nti wo how ni nyina ko fa ba ne ball ni nyina wo se edigu krache no so nti ono de na mbom ba bia na ono so me hia ase ameka so ne maame mo so be woti ne mfie no efri de asie no mu a na ne na nka ne maame mo so wo bibi ka sa abre ebetima ba se bia ne teenage ayi no mu na nyinsen bi ko ba aye de nti na omo kan begu ne career ne ba maame hu se bia ono so aware no ene ono ne wona hwe wa de na akora ne ntina ne baby that also could have been done because abre na krachi no onyare ye ko judicial service no a ene de ye omo asem anas ye ade bi ma judicial service no image na ba fom se de asem kwa se ni bia omo atie benkum ni fa no omo ade ato de se fata na mo di wi a wo adwenkyere utimi twere but untimi challenge wa abra nko ya appeal enye sa contempt nti se ye de paper aba na ye si paper no ye nhunu ni yi a e wo se kwa embassy okoye hwehwemu ansa nka ye bua paper na de baaye no me hwemu no bia me de menyi ntum enye fake but the way a na manti media say na obetimi de akọ no makoye hwehwemu ansa na final judgment because we no de kasa bia to social media so obetimi fan say ordinary but the boni ba matrim enkanka ne ma omo ye the right thing etimi tufo say mo hwe se de mututi paninu yie ena mo hwe kwan a mo fa so aka asem no adi mpanyufo bi atem no mo hwe yie nanka abusua panyi handle ne ma ni yie a ka nuruwe because asem ni siye no ne nansa so no starting nkomo ansa no no akire okohwe mu se o meko bisa mu no yeso aware we aka una ba hya so wan koka se o ne yire kosua na bebre kwa nim se Serwaa ne ye ababa wa kuma ya o bo no ne Serwaa enti ni nyina hya se esie no bo ene ne dwire e ya abusua panyi no a se da meka na mamra ye kire no abusua panyi ni u quality family ni nyina and always you stand for your family ukata o family no ho wo ye pono ma abusua ti wo gigi mmerewa no o ma dwenkire ne ade ne ade amawo enti da bia ma wani monyam no o mutumi ta wachi asem no metufo nso so awie se emma amoso mo ye the right thing na senie we enti mo bese mu munyai ebi ana ukunu ntesa ba sa senie enti ba ye no beka se wo bo akurukura wo se da bi nye mema nyina na tesa obema bi wo you selfish naturally ene wo ba bia wo obema bi ato ye obi wo ha wo no to ma ne aye no ma ho anwan senti ye ho to no no ma sponsorship no free ni nua no mu eye mema bi su no obi awu a okobu atan aya no adwene no ho amen ejabusa prophet Kwarteng ne sama odi tu dware no ne akwa akuti aba na amaga na fo ebisa se aso se enye lawful se ne yasem ni wo mo kan de akaye den na judge no
wotimi tena ase na woti asem no nyina wie no owie no wo kire se ma ne mienu nyina eye yere no to mienu nyina ebetimi ayekuna na so Ghana fo bisa se we no eye no mie bi ene di ekira eba anase sen kra ena ensem no esiti mesre se obegya comment comment section ho edi amame na fe omi subscribe to me so eye too much gh aya no waka say the bell no be count all the social media handles no so eye too much gh also subscribe like you know what share na foforo so enye bi ahwe dark gold enemy di macro